Abusiafo ene ye ba bedi nkomo kakra bi na nkomo ye ba bedi no eye authentic nkomo ankasa enti wo ba to bo ase ne bomodi anse obe like na wa comment na wa share e dia mawumia se ne be ya dwumadi a ya fa to ye ho so no be koso akoso tote se ne ye kono na mote se Kofi Adoma obi akwakobo ni tu ewe nani according to eye ne yere ne hokani e de beto abontene se he was shot in the face. Na chese Kofi Adoma obi abonituo ewe nani yese se gunpowder se de badio. Na yedi ye ni to forma ye wurewure mu a nyame adom. Ye hu onipa bonfo a odi sa adwuma no editia Kofi Adoma wonwani. Picture ye da so yi eye maami bi a ono no so eka ho bi. Na according to information ye nyaye no maami na nkasa na woda so no eye asemsebe. Ensem bebre wo hwa ye bedi kodu enwema bi ama wate ase sebia buru sebia kronto mo amu nimpefe se na mamre ni amane a bunu mantam wo no de wo mo nsom Asantehene wonim nani so ena ahinsem omunim ho hwe wo mu na ese omu na dikan ba ewiasem kane e wo Ghana entinke enya ahenie ma wo mu na wa busa ho se si eja ahenie di ma wo mu a enkomu nya ahenie torokan yesi efre ekuo bi se hwan kyempem asesei wo mu se bedi akwa wo mu na enkokoma nketenkete na sa ankokoma nketenkete we akroma kra beba be fam akọ busa ho se eye ye kan se apese akroma betima cha apese nti akroma ntimi ncha apese nti esi dei na wo akokọ nketenkete a wo ebetimi de aba akra bo otimaku wo se wo ya bunu kyempem bedi akwa kwasie nem se na fast forward de nti e wo ha ni na ne se sa ankofukuo gwe mu no wo mu na ebo Kofi Adoma wanwani ani tuo se no information no wo mu ni na agya de abome so o ma agya information ni na de abome so na according to me hwehwe mu no eye sa maami ya woda we wono ene di mu tintiman pa na maami no so ensem e wo no ho ene se ebra afahye ne koso no na watwa bi pa no petition entino mebe mo ahwe video na mo hu de ekoso ankasa to wase ene me mo ahwe videos ankasa na wahu nyoma bi e ekofa ba ya omutimi bo Kofi Adoma wani tu a sese ne yesi na niaya akatawan wote ase is alleged na niaya akatawan sese wo hu de onya ne ho ama na yere ababontena na yere nso ababeto ayampia e de to social media ne so na maame na woda ho na eye kukuo so no anytime bia na maame no ebe so asa kukuo no owe petition na petition nso owe no so no enye petition kito e snap de maame na ankasa yeso ye benfu ankasa chese beye ni jimi na aka bomu enti amana ye anu ye hye ankasa enti no yenkoni nkohwe video maame no e demonstrate enoma bi no wankasa bomu se sankofo mu nima mamre enima mane because we enya mamre we ye jimi we ade bia o maka o maye o mu sase o mpeso mu di kan o mamre ho nanso no entimi nka abusua me se obre yenkonkohwe maame no action bia oye na wa utenase nebusa ho se de maami ye de utum che se eye bono wabo otwe bi pa ntimi o me nwura mu ne hwa de bi kai maami na bo che mo hwo hwe obunipa na obunipa ye obusa petition ai kai maami na ja petition no oba panimu se o wi petition se wa hwe no de atwe na no hwe otwa bi kai wanuma petition no kai wa pibi egu abanani so ai abusia enti maame no wi petition ni sa to base otwa petition bi ko ni video mu no na obi a wosu kuku a ejagun wo se wi petition e de ba amamre ni amade no Bonokyempem we na mo de betete nkokon nketekete na we na mo de tete nkokon no enti wo wie ye no ene okosuma boys na omuda so no ene eze omu tu fi e de ba afashion ase na omu de ba afashion ase na nkasa na Kofi Adoma wani unim pefe se sankrofo omu nima mamre enima mane bia omu nima hensem bia ho ahenie ho nyoma bia omu nim nti unim ade we na akofa sankrofo bia ka ho se mo kwa akotwitwa videos efina ko esuo biem wo de se minim waso ntekasa wo de hwehwani mu na Kofi wan ubeduru ho waso ntekasa
na se wo pe baabi papa akwa saa nkwasiafo we mu afahye na wo bi obi a wo brekum ni wa ka kire wife se wo ye bunini hwe saa ne oma na ekoso no hwe ho ye papa o se boys na omututu nka wani na epacha akowe na da so saa akowe ka ho bi enkwa na omuda so no omu na ka ho bi na fast forward eni komo bi wa hase enkoma ye ba bedienfo ani to from pa ne pay attention to this side aha ne hia me pa last year ena mote say say Mahama ba obeyesi ati Asantefo na ema Bonokyempem fo na ema Bono side wo no ayese omuni kamafo bia omani da so ni na ayede asa ena omudi omani akota eye NDC fo achi se NDC ba obesole ati Asante de hwan na betuma sole ati ano ye ne nkrofo ye face wa ye no mo face wa from 2024 na omudi omani kosi so na fast forward ensem because so ebra omote se enkransa nkunya sensem no ana omudi omu kota achi because wa omunim se Bonokyempem for the omuni hwesofo afi nsusu no omuni obi a wo boa wo munti no baabi o mbete se ho ye no makwakwura ho na ase omu pese omu create attention bi na eye buha e wo social media no so but nyame ncha de enkransa de na enye obi ade a Asantehene ye wurade a ono ne ka nkransa asema eyeye enti ema ahefufo ni bi no mo wo Bono mantem okohihye akire se na be ya nkombenya nkransa atwe nkransa aba be ka wo nkwase asem na wo mu die no but on say amamre ni amane ye kwan so de eya wo de a enyira wo tiase but ade ba ko e wo senka wo mu di to mu tirim ni se ya cheja pade awie ahensem ya che awie tumi ya che awie ade bia wo ahenimu bia no ya che e de awie tienie pa Bonokyempem fo na mo ma adwini sua no a mo ye nkura na ye ka bibia kire ma mu de mu musi mu ntekasa no we teachings na this time de Abirem mo me pese mu hum dibre ene wo bre mu hum level e wa heniemu because mo na mo se mu di kan bae nanso no mo gitum se ma bedi akire adi kan for ma bedi akire mo se na Asante for me da bai na Asante for me 1701 na mo sa atam na mo ho na sa atam ne sebia bro sebia kronto na mo ho a na mo nananum na sebi na omunim nyansa na because entokwasisi ye na eye opimso se tutu ebaye no obabu mu nyina ena munim se eba broni mantemu a eba babia international ye de akon ena chichiri kuro muntie ne yepa me ye ma de se nka mentumfo se mo no se nya magimi ache ni ntino we say yenso ye di watema na ekom widiem but this time person di teachings kakra bi e di wura mu na mo tinyo mabiase so wo bagi atumi se broni akwasi broni fita tuntum krantwem wode ntokwa ene kokon je na nsase ni na me no ka say King Charles wode ntokwa na ekon je na nsase ni na wotase Canada ni na ye UK for dia sa pepepe na oba American so a empanifo mu no wo mu nim pefe se aman akase ni na e ntokwa no mde chichiri kuro no me no ka say Chicago kura na nya America for dia na ye kuro bi dia e no mkobu wo mu no moje e na Chicago abeka America ho San Francisco sa kuro bebrebe empanifo ni nyina e de akon e na geye enti tam wo mu ba o man Ghana mu no na Asante so wo hu se nipakuo bi so wo mu kuta sa intelligent no ye the same thing eno ena bia wunim se wasase bia ye wona na mode a mu se mu bagyaye ye de akon bagye ye wa bu twi fam so ni na ye bro mu twi fam so enti ya ade bia eda ho a ensesa o sesa ne se de ko enye me ka asem bi de akire sa bonofo na mo ho na ma adwene su aketekete se akokọ ba no mutie ni ye pa because satam na mo nananum a mo so ye betu wo mu no satam na Asante ne form ye no e form e wo 1701 no satam na ne ya so ye me a ne ye kun tokwa gini ye kun kata en tokwa gini ne ye di akon ankasa ma akon ye de enti wohwema baabia na wonim sa wote no Asante be twifa mo so agi mu kuro ni nyina enti satam no ye twifa so ne agi wa kuro a eno ano si ye bua ne ya jikro no enu na domahene ba beka bia wo se otwa obiri ya buati a abra wonim pefe se otwa obiri ya buati na udwane ye no enu ntina ye kire mo se ye de akon na agi nkronkronkro bebrebe ededi eye no kran so nti se wo domahene se wo so otwa obiri ya buati a eside na udwane ya wunya asase a enne wanfiefo asase so na akokotana ye
That's the question. I was saying ka Bonofo na mumu di Domahene chi. Mumu sa ne say metrasia me hu se asantefo mu won sase bebre e wo Bonomantem na ye dai wo mbe che se eye ntokwa eno mbe koye no mu giye na busa Domahene se na se ye ntokwa de a Domahene wo na betena simpie so ne apaso na wo kan se wo bo Asantehene bi na sa Asantehene na wo ka no wo se wo bo no wiye ye no wo twa nti na wo twa nti no adenti na wo antimi age ni kuro no busa nsa akwhye no teni pound busa wo de for time to nchen ebi a minim so wo mpem asem minim so ya bunu ni a wo mpem asem a wo mpese obetie no kure no busa Domahene se so na ese se wo so oku Asantehene bi a mimi de minim pefe se wo nku Asantehene bi a wo nku Asantehene bi a wanya hute but wa beka na abontene now busa ne se wo twa obi ti a esi de no dwane ko wampam na obi a wo awonim pefe se asantefo de akon na chechiro mu nkuro ento mu nkuro bebrebe e wo Bonomantem no na won so a won so wo kuro ni bia wo ku a wo so twa obi tie no esi de na wonni asase esi de na wontimi makuma ase ana wontimi ma Asante region emepre wasase no emeka so obi si ahini wo ho mumusa na sa question na mo adwena dadodo so mo tiase enti se wotimi busa sa question na na se sa question ni timi ba wotirima e ho na betena se hu se Asante ye great ankasa because so timi wa asase e wo Bonomantem na wo so won tiase dia ene ne ko nurse wa adwene ede esu kete tini pa etime ka kire Bonofo na mo wo krom won se muntu hofo na it's about time a mo mpra mo ho ase na mo nsu amamre ne amane muni na mo mbra ye begemo because ye kasi ye bie mo to se obi ama join Asante a forms ne be ye ma forms na oba filling e be ye ma unya bi application e be send jaw me ka kire afiwe ye yasimwe fia prebeba enkrofo bebe na eba enam kwanso mo ba me say bu ketem ne be join Asantentem se wantimi am join Asante a me say de why can be ya de why bia na Asante bejo Domahene nye too late ma wo me say pa atwe kosoro platform adwuma bedu untimi ni Asante nye peda na wo kwaso na utipe ni Asantehene wunim se utipe ni Asantehene na mo amon fele won Bonokyempem fo na ni sa enkrasifo kakra bi na o maka wo eye bunu ho na mo munim hwe na mo sole a eme se social media na baye no mu hu dia mo baye on mo sole ya na ma ba betena abontene na jimi kasa nko na mo ka hwe me se mo pa mo besu pusu grammar bibia no betimi asesa na mudi woni to eye Mahama so no Mahama baye no mo hu se wako pain ne respect e dia ma Asantehene nanka wunim se wu ko ka biye ya ade ne ma ho wa fa hye kra wa ama oni tam ma wo me ka cho Domahene Mahama woni tam ma ena Mahama ntimi nya hute Abonofo na mudi mani to Mahama so no ede na Mahama betimi ayama mo o man panyin be na betimi aba wo betimi aboa mo se wo besesa de ede ba de no besesa no Asante ne kra ye party ye ho mu jimisi ya Asante no ye party ye ho ye pese ate ye ho enti o man panyin bi oba bia o hu sa ne o man pe obehwahwaye. I'm telling you today Asantehene bia wo so bia no Mahama bawo se wan president bi oba beto Asantehene bi otesu bia no ontimi nye foko because we di agora it was a joining agreement and Asante ye di man ebe join Ghana enti omunim empanifo ni nim na ye Asantefo no emabunu ye nim ankasa ndi so we di agora na Asante ye te ye ho a wo MPP no NDC no aka wuram bibie no betuma fanhye e wo man Ghana ho wote ase MPP yentumi to aba wa Asante region biem ena abato no so anto so a enyeye enti o man panyin bie no obeba obetuma ba be ede ba de no obetuma ya Asante ontumi mfa ne nsa nka Asante enti mo ho a mo nsu enyansa na mo mbrɛ mo ho ase na nipa bi mfa mo mfa ntitiem because o man Ghana e ya Asantehene eni kuta no oni broni fitaa hwe empanifo no o man panyin bi oba betanse bia onimo eni ntu no kwa o pay much respect edema Asantehene na ade ye me dekora ne se me di twato ene se yewula eduru Mahama ho no Osei na asa Osei no o chepe fe se be bia ye ne dia tenie pa me be mo hwe video ne na daso no eno na daso no o demonstrate ye e kire se sa bia na wo ho no ho ni na ye ne dia no ono ne kan ebamu nti Osei no kire ne pefe se aha ye ne dia hwe na daso no eish what is sin go pain so
mo a mo te baabi so hu de ekoso wo te baabi a na eye wo se damma wo te pɛ ne Asantehene wo te baabi a wo tanti no wo hyehyɛ nneɛma bɔne bia na wo kasa basa masa o pa yu busukrama enkonkosi baabi a de wo bɛyɛ bia enkosi baabi a o man panyini bi ntimi agimu o man panyini bia na obetuma ba abagem yifiri wa adwenem na wo nsuo nyansa sɛ ni patitiri bi on baba bia na omba Asantehene wo sua saa nneɛma no sɛ ade na ni patitiri bia ba na okɔ Asantehene wo yi onim buno ni patitiri bia no onim buno enti asa de mo pre o pa ye dai ya mesi ya cha hini awie ya set record na awie bibi na obetimi asesa munjimi ye begimi a kyerɛ mo sa na te ye ma munkwa munjimi o da bia ye ma munkwa munjimi because mujimi na mujimi no ye wo Asantefo ni bia ye nso no ye so ebe face mo hwɛ ye ntwema mo kora enti abusua samo hwɛ asa ye wura asa ye no wo kyerɛ pefe sɛ baabi biala eye ne dia enti no me ka kyerɛ wo ye bununi a na wo so won suma Asante anasa won join Asante a wo mo bo se hwa pa wo mo bo papa me anam hu se mu jimi wa aranda na mo ho ye mwanwa wo tase enti na Asanteni wo da wate Asanteni wo da ye de yen kokan obi o wo be kan so a ye be wo so de ama wo abusua ha anam dum besie peace out.